Yama obi bi akwa ba ba attention TV abraso tena watwemu nyina ensem bi a etwagu yi a edihwe ne ritie ne yede badan wo se attention TV kase na kase ensem a wobeti ebi ne se abedwako mampani etu yesa wo mo nhwehwe edwura ensensem ne basabasa bi e course wo ho no ene wo mo de asetena ne nyina aba wieye ewo edwura ensensem ni mo owura bi e frɛ ne Adam Bona a wono eye security analyst enso acha na adwen e de afa asetena ne ho ye be komra hye bedwom na bese o mampani ye se wo bode amamra hye bedwomfo ama omo de ato ahye ahodo no e yade asabre die edom kuma ne dom kese no wo mu nyina ate ase a wo mo ensa ba beka besen ensem bi eka ensem we hu ena yede ba bedan wo attention TV kase na kase mi amaje bre na making kan yede ama wo mi din ni oba pa nya kon abro no ma feje bre na ehwe kase ne tie mu nsem ni bi ma me na no ada ya sorry ye oman mu na eyade a ensem bi efi adwae ba na nya ani kakra ne nyina ne sabrante wa bi a ne din ede Kaaka nkofo bi ekodi ne mpamro ema wofa so eto nananom ewo nsie do eno ena mabu na ewo krom ho ye wo madwen se wo mo patent ne ede ama omu nuentem nam so mabasabasa kakra baaye asrafo ne aposifo kopie mu ho a etu ekasa ye nam so ema enipa ne bi hwe wo mo nkwa ebi nso eprepraye Omampani na adodanko Akufo-Addo eti abedwakuo bi a otitine ne anu oda no eni Owura Justice George Kingsley Kumsen se wo mo enfrefre enkofo a wo mo gidi se wo mo yadansefo wo nsem yi ho na wo fa omanu di nsem emedan wo na wo hwehwe nsem nim na report bi ebepie mu no wo mo fa medan wo no omampani ne asetena no wo mo de ne nyina aba wie wo mo kwa asetena no e wo Prempeh Assembly Hall a eno wo Kumase Asante Mantem yenkohwe ne a ekoso ho ni bi ewo edransen nsem ni mu anu re bi a ye frɛ no Adam Bona wono oye security analyst ewo oman mu ha wabekasa sɛ wada adwene hu ahwɛ ne ekoso ewo committee nanim anasa bedwaku omampani tu ye no anim ahu sɛ eyade a ensem bi ana omu bisa ewo enhyiamudie no ase abra wo mo ene adansefo ni bihia ye no ensem no na bebre ehu hia na ne ehu hia pa na nkese nkomu bisa enkofo mbepie mu abedwako nanim no wo mo ntimi bisa wo sansem yede kase ni kopie mu ewo emrahye bedwamu na ewo mrahye bedwamu no besia bi ebeto monten so sai aban ekwa akobo besia ede yama emrahye bedwamfo se de ebe ya wo mo betimi de atoka asahodo na asa hyen atena mu ede dwuma se emrahye bedwamfo Ghana fo bebre na akere o madwen fa ho se hu hia esan se emrahye bedwamfo no obi ani ho a wonante ede kwa emrahye bedwam ho na obi anso no otena dade ponko so wo mu nyina e wa hyen ahodo a wo mo tena mu ekora san wa driver fo a yetwi wo mu nyina nti na hu hia se ye bekwa akobo besia foforo de ama wo se wo mo fa nkoto hyen entena mu mbra ye betimi di sa sika no aye niema bebre a ehu hia e wo mu enso ene ne omrahye bedwam no edom kuma ne dom kese no ate ase se wo mo nso ese ye mo musika no mtim de toka atem sanse cars na wo mo etwie no eye mo boto musika no mo de toy na mpo no besia na aban ekwa akoba ma mo na eye mo ankasa na ebetua besia no enya Ghana fo ena ebetua yenkohwe de ekoso e omrahye bedwam ne bimra omade hye ha ena ebrebe makwan ama ensem a yeboabo na watwemu nyina se attention TV kase no yede ni nyina esi na kase yi ensem eto odwa ebi ne se edwura na anu ada nsem a esi wo ho menam so mo mampani tu abedwako no de wo masetena ni nyina aba wieye sa enso na owura ye frɛ no Adam Bona wono security analyst wabekasa se asetena na abedwako no ekoye no ensem ehu hianko a ena mu bisa adansefo no yekopie mu ewo mrahye bedwam so na bese aban kwa akoba ma mrahye bedwafo ede ato ahyan hodo atena mu sa brede edom kuma ye NDC ni dom kese omo ye MP pro mu nyina ate ase se bese no yemfa ema wom kase mi ameje bre na mekinkan ede ma wo medin ni oba pa nyakon abro no makoso anehwe attention TV sanse hade ene papa ena ye wa ye da bia no ye de bre enti Facebook na wo hwe ya no like no wa share ede ya mayen makra